and then come wasempa. Come on, who say what Boabarwana, Nkate Aduma come asem. Okay, can I be the brown? Safaya, dear mamma. Me yet, Mamma, the champ can cast. I had promise to suffer, Mamma. What? I'm in Fancoyadi. We are sad a pepper. and you can never come and look at you feel. So to Nkate baby who are no one. About Kodano Nkate Bonnie Beframa, who put your one here to do. Excess and Nkate Bonnie will wear say your brapa. And Nkate Bonnie Betabusiamua. Ye dear be a babusiamu. I don't want to Bonnie da Brabani Wodini. I am a map of Necone. Quite a few Quahuncio, no Abana Fabebusa. Sabana for Samoa. About Kodano Nkate Bonnie no Abetu. No to Montem. Sewa. Company, they go. They don't know the other one. Tension, if only cheer quiet. Ah, this is what I want to marry. Oh, Danaka. Hey, that's what I know. See, I want to your cry. Oh, no, since you ever sell a book, come for. You're going for. You're going for me, for no way. Every young man, Mamma. I'm my national, you know. What do you call Bibiana to me? What is coming to you? Oh, yes, I want my own from show. What you said, my one, really, a betch. I, Nakate Kofi and Sidamo. Bibiani, I won't train. What jam? I tell a cat, rather. For you, madam, deeper, why you cook a show of your crack? Let the baby fear. Why? My own, you're not him. Why? What are you doing? Oh, actually, you're not come. What it? Let's see you. What it? Let's see you. Let's see you. Yeah. Come here. This is my cousin. Papa. And send me blow catch him and tea. Nancy says me or catch him in quad dear. Master Chasam sang. He, Kofi. Me banono. I'm a Hunian Sasama. Me catch no said the young me mount 14 was hijible. Me chance. A jebim. A jebim na me papa me wale my wally set you all catch him say, Mamma me wallen. Eh, Jabay. He, any obuset in a mean so. Kofi me obvious into manamo, coming, maybe Biabasa. Said ye, a binum yomano.
Sasa chiwa oni abre ho sechiwa no. Ne ho asem da hene mu. A no sechiwa no se afọ kwaton asase ama. Sa afọ kwaton asase ama wa. Ana asem no ho aba kan sei asase no ho aba asem. Ana we pia hene mu. Ana yewura se eni ebra sechiwa bra. Beyi wano be chechire mu. No ohinkase no be yodi asem no to. O maame wo mbi. O maame so bona. Hrabasa. Sechiwa peso beba. No wa man ponye so peso beba. E don chese se ye no kre. So no sechiwa no kre no o kan. E ko beba abedi adanse no. Enam se wo twa ntonti. Wo so ba hini ma beyi na no. Papa. Asase ho asem no. E fa me ma wade me be wale ho bayi. Fa ho ne se. Sechiwa ni nye no kwafo. Wo ye kontompo ni dabrama ni. Eti ni sade a me be me mentiasie ne mentiasie kira e manko wo kontompofo na ohene mpokura na se bi mprediasa onu nu twa ntui na wo Ai odo asemu se wonye wa abonte a na enye me so hwe papa jam na me wale ma wade adai mi setua no onye me boni bia wo na ko nya boni ansa ene de ya asase ho asem won wane kira me na me ka chew mi wura na nti wo ba na ne yesei ai die nti no ngwa sechuwa ndi ye papa Kofi be ware ne chena aware ne nne asa ware na de chie utwu mu tan ne betene ye pe Kofi wo wa sechuwa wa no tachiwa oba akokwanyi kuntu kantan ja kuntu kantan na de afukosuam what me na me wa wo nyo na wa me what me ba fie be tu tsinsa ye ho ade me pa cho pa nyo na wa me na me ma wo be ba na me no o di ti ko hye na me 70 ase a oba kokoni ani obedana na de woni mnyansa cheme Kofi o dada wo ware wate wo ware sechuwa no kwa ware na kura wie dada na agina ho no nti fiu papa wate vi no makame hontam sa de bi menye bi da sa meteme sa de aboba Kofi enfiu papa wate wa ware kura na agina ho no vi no wo dada asase so ewe obi o wasase so bia won ne nenso tie de ma meka no mentie de hwan anu bebo amenu mi ni nyina mentie de hwan ka mentie de hwan ka meme no ma me no seven prejudice hwan ne ka asem ewum sisi o ma me wale ni oba ba bie na isi amekwa wale tie se oba bia kura ni kuruma mpo a ka sechiwa nko a me so nwa no Ago bia Mama na pomo mama na sechuwa Kofi mi uno sechuwa Kofi Kofi sechuwa sisi wakwa he si wafa he mi na minimu so na umuna no mo be na isi awutu Kofi na mo be na isi bi tofa sechuwa na ekwa awokwa yiwo Kofi sechuwa mama koku me ho animu ase wo nana mu animu a sisi we ba yi me ko ka chire konti hine ana Gyasi ana nana mu na me ka maso mwa chire no sasa mi pei le buguasi a wagu me kure yimu no me na nkwa na me fere Kofi sechuwa ba de ba kupo na se wono so yesa wa anya de asemo akagu eto opanyafo akwaso ya na na wodwane afiri ma yede Kofi sechuwa mama de mensu ya mompa ese bia na be okọ no onko chi obitima ba ni mani mu ye why ya wokano nyakede na nanu beye desere Kofi die na mizuminiye asema tu ye nyina o sechuwa akola kitwa oye chere mguasi ya tese dia so o mami o se ja me woko anya de ye mompa ye si ehwe ni mkakrans no ama na wo se ne ye ne mani mu bia ye nsa beka no o se ye desere Kofi
Obi ira kure mu ahemfie ne kwaka. Ese me na me kwa na una abekọ ahemfie o kwaka. Wana me ka masem akere no. Se be ne tutu aka mi nsem na me hye dem ha. Me woni ya menye. Odiamo mpae. Why? Bia na nanom be ye. Se jua. Ko be bia brawate. Mi pa wosa. Baboni die bi obi afio. Nanso baboni su bi na ni wiase. Ti me fa wosa. Kofi. Ana asema wakati opanyafo akwaso nti na wadwane. Nene wudwane kura ka kire me. Se bia metimi kura no wako. Nananom. Mama se nya mi nsusu ne madwene kire me no. Mama na nya saa o. Fi se makodo no. No aba mesi me bosem pesem ne bobra. Mobo nananom. Jenta me kasa hokura wanti. Na ho ye de. Anu no je. Boko sabe. Unkra me ho. Sa. Idianka. Sachiwa. Hey, kasi. Sachiwa. Why? Obi ne firi koimu. Ani, wodwene chese, nani wa hantwo mlika tente. Biye na msina de wo konto nkra Kofi. Wose de mi ntimi nkra Kofi. Adanya ntwo no twa ato opanyafo akwaso no osuo se bia na mpanyifo atwa ne su nti odwane. Kofi. Ana mse asam kiti wedie na na betwe waso keke ana bebo oka keke no apata opanyafo akwa keke onya ubonne antine nwane me ka bia sachi wose da obedwane nti woso okwan anka kurokura woko ono kura wose me fa wonkum me fa ni famesi Kofi ho Mesi kwa kasa Kofi, kwa kache Kofi, na mma wadwene, na muhonda moye, saboti mikura dwane agboma. Ukani nyina che no. Ikani nyina asachi wase da. To so kontina be ya unya ba ware. No ma na chi da. Hwe. Ande menyi ni so be kasa. Ukan se me menyi obi amenwale no. O se wonya oba ware no. Sansa ade a waye no waye niam wonsam atia nana. Nene kunya sofuo ene kuromai hyese nane muguase wa ferry poto eti ontimi sama na chi eti unyo ba bia ware no ate afra Kofi nada mumye washime nisa kora mwato me kuro nada na yimashuze ene woko tenye iwadwinye okokra so mebi don't know sa ono so do na wa mona bla boyie enti woko amone breye be mensu Kofi mensu ate e ma bebre okro yimu bonkom ne fa atoya etifi hamio kafura sechiwa hamme akoma saye ananom men na popa ananom se emo baba ko ene jonkokun ne man pempem twa adwo sio bebre wa ha ese ho biam bebre wo bebre wa ha te ebi no wai bebre wa bebre wa ha Kochi wa ha Kochi akokora me kokko boni nim ade nda se no nkram to beti mako Hey! Watch it?
What makasa? Hi, makasa. Opa we. Hey! What for fuom? Makasa. Hey! Nana no me da mase. Buachi akasa. Buachi wakasa. Hi. Hey, buachi. Di wano na de kasa. Hi. Hey. Mi wura wa hiyo. Ade. Ah, mi wura baba. Ade. Buachi na akasa no. Hey! Ha! Buachi akasa. Hey! Yeah! Buachi na akasa. Buachi na akasa. Buachi. Hi. Wuni na akasa no. Kofi. Yeah! Mupasi. Makasa. No me da wa se. Opa. Hwɛ de kasa mbokora yɛ dɛ. Obe mu akwawie yɛ de ma guase. Oh. Ye na no makasa. Oh. Kwamba sɛ yɛ do makasa. Hey, Bodom. Dada. Hey, sorry. Hey, nana mo yebi. Acha. Nana mo yebi. Oje yo no mayo. Jo ma ye de so. Se ayi Gyasi ne. No wo fa ase mo, boache. Wo be je di se. Ne ho ato na fe de wakasa che se. Ne ho ato no nya sam ketewa wo. Yeah. Oh. Gyasi twa fa ne bopa akoda hu. Na we dwanka abrantie no mo nyanfo kama che. Weto mu mu chacha. Oh. Asem we yi asem. Weto mu mu chacha ha. Otu wonju mu nkasa. Yeah, dwana no mo ache. Weto mu mu chacha. So nware. Yajo. Sewa. Hwe. Me ko ya Gyasi ho. Wo fa se boache no. Se unsu no to mu. Wakasa o. Nananu ma dawrum. Eji wakasa. Nananu ma dawrum ma chese wakasa. Wakasa. Ah. Sewa. Hey. No bu sense me kasa for when you near to baby ase de oyema so aden. Hey, adai. Hey, aba. Hey. Aba. Hey, dananu ma se. Hey. Watch it. Hey. What you want to know my idea? Hey. Hey, Sewa. Baba. Hey, it is Sewa sabi enti akom na pese fa wana za de na yewi. Asem aye me double so. Na de. Go chum. Hey! Mawo. Eba odabio na dia wi eba odabio. Eno wa dia wi nyina ye hu. Si dia wasumi ebe yi na kama mu. Ti bra na mahu. Hey. Oh. Ubia hu ana nanu mahu wate. Ha, Sewa. Dia wo ye no no. Hey. Oh, dia wo ye ma mahu se me boache me yale no. Unim hu bi. Hey. Unim hu bi. Me. Se meka amani nguase atu yenti na akofa sa ayade we beso ame. Me. Na no ma dumunti. Ene makasa. Na me ma wate ase se. Me ye won bia meka me atwa yasu se ombe bua ekumfo kra no a meka me abua ekumfo me enso me mu wahu so hu me no ankai ensoe enso wo foro awe homa foro jawasem yanka ede eboko me ni wo de ye woka bia yaka si enne ate woni so me ni o oh ma me de nwem ho wache hey me be humi samasi wani so ma ozai sema ukura ene atwe ho wache mse onko kawate wache Sewa o jijimi o kaka yawu ade anu no ayewu yawu me de me se me wu me di agora a obekumi aja o tie nyina ebe wu abom wate wo busiefo pa Wabi. Ambi bisaw. Wabi wache. Enen so dia na de nam. Bo amane na nanom atanse ayiti. na nane mpanyifo ene de ma ye krado se
de won bia no meka Obeka. Ebe Bodom ha uka. Kase. Sewa. Ebo me pa ama me boa no. Ama eku bo ahema ba. Kabam! What up? Oh, Gyasi. Minano. Mate. Gyasi. Minano. Minano. Gyasi. So what's the chance? What? Gyasi. Hey, Cho. Watch it. So we didn't wait. Nkate cheti sawo. Ana sai wa bo Nkate chepa. Se kumbu ahima. Na zo kumbu ahima. Ana za pepepe. Hey. Ago. Sewa. Yebla. Tu shall ya buma go ronye so. Eh say. Yebla. Ma onaso, ina wuye. Alo nyabotre. Nyabotre say. Enya ho abotre. Bobo from obana. Ah, ya ba ya de go shanti jiswe. Oji so na re. Ma jiso ba mu Ah, ya ba mo. Empa me mini. Odefo si. You know masisia. Fine. Odefo. Hey, okay. What is sorry oh? Odefo won name pa bossman. Okay. O se no masisia. No wana woka say. Dabi, bibi se mu. Amode. Kama sokra me. Oye. Omomo. Oi, anka me bebe pedi ani bi si da so di ka bi na ka ba te mo di kan. Oya. Ani enya ne awoye no. Umbu ade on. Enti mpanifo te se yegina wonu se Odefo se bla no. Ukonu aduane. Enti yamba na onu nya sa so ba no aduane. O si ewe tenti hwe ka se so. No Odefo no onko osura yen. Aha. Ona won nani mpaboare. Asuma si ye fra omla. Ukwan. Enko ba bia da eja. E de kwan na woni. Asin. Ani mo ni kana me ni mochi. Di kan ye ni wochi. Asin. Ai. Wa bia ko. Ana ye mo wonu. Ye mo wonu mana. Oh, de Bodom. Iti kromo na odi oni abon ho asafo na de kan wasemo enka. Ah ni wochi de. Kromo na ayi ho ni edin e kan wasemo na o de enkomo yin mala. Mo ho yesi. Na mo ho de makofa ba. Abashe boni. Me ka ho asem mo fese bia. Me ka moni. Mo mpanyi na mo atrankonya ne ho na mo de mfato ho pa beto ama nchiri matimi esua no hwede frifie ba enya ahefia na bepochi woni de hwe no pochi woni hwe no ofia enkanya ne esie ni ha subampa efrifie eno afia san snapa to me frifie mo woni nguase ya magube hwe nsema ye ka ne kure mu ni nsa ye tene hwe enso kofa baifo ana musisi wa na mo timi disa juma we nyame brasem we e o mikro dia mu ni no bia nkonkwa bi ne honam no bia age afutu mo mienu me bua mu kumfo yensie mo ni mo no so makasa wie Hey! makasa wie Your body. A blegu. Sabana fusemwa eba kwada no Nkate bone no abetinam no ototo montem sewa achifo fie wache kwabla bena ma kwasida ka kroja ya sohwe ye wuye hweni yo enu gwa se be kwa wijino